tumi boro tumi nyinaa sɛ da biara no wode nsɛm dom wo ba sɛ ɔde bɛdom atiefoɔ no abie yɛ adwenem sɛdeɛ ɛbɛyɛ awie berɛ bɛtumi ho ɔbɔnefoɔ no akwae na yɛn nso yɛatumi aduru wo nkyɛn asomdwie menim sɛ deɛ nso wode nsɛm adom no fa no mu na wo tumi ne ɔkɛseɛ ɛda adi wɔ w'asɛm mu adebɔyɛni hunu tene ne kwaa no Awurade ma no mpie fie mu kenkan ne aka sɛ wo tumi no a menim sɛ ɔde ɔbɔnefoɔ no ahyɛ ne nan ase dada animuonyam nka wo din amen. Yɛda Awurade ase bio sɛ ɔfa Bible a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Meda Awurade ase sɛ ɔnam ne dom ne n'ahummɔborɔ so ama yɛde mfikyi yɛasɛ bi. Mogya di afurusa ne tɛkrɛma da bɔdwam. Ntiritoati nso a na yɛ ɔbɔ adeɛ nyankoropɔn adaworoma. Mɛsrɛ wo ma baabi a wo bia wafa wo Bible na yɛn nyinaa di nkɔmmɔ adwendwene Awurade Nyankopɔn asɛm ho. Na mesrɛ sɛ awieeɛ berɛ mu ne yɛwɔ yi, nipa biara nya nida hɔ. Nipa bibire biara no ɛnyɛ nida hɔ. Sɛdeɛ wiase awieeɛ adu no, wanhwɛ yie. Ɛnyɛ nyame mu koraa na wobɛfiri a wanhwɛ yie a waa wobɛtwa wo nkwa na so. Sɛ ɛnyɛ nyame mu na wofiri a wanhwɛ abrabɔ bi a wo live no ɛbɛma watwa wo nkwa na so. Because matena ase ana masese ho ne sɛ sɛ onipa ho yɛwie sɛ sɛ yɛn generation sɛ onipa nya sika na ɔwu kyena a ɔpɛ sɛ onipa nya sika na sɛ ɔkyena wɔwu a ɔpɛ yɛ onipa no bi wɔ hɔ saa nti mesrɛ wo sɛ nkɔmmɔ a yɛretwetwe no bɔ mmɔden sɛ wo nso wode wo ho bɛhyɛm amen yɛmbia mateo asɛmpa tire nhyia mateo asɛmpa ɛtire nhyia na mateo ka nsɛm bi a yɛana m'ani gye paa yie na da biara metra ase na mabusa me ho sɛ saa twerɛsɛm yɛ a ɛtwerɛ to wei yɛtwerɛ sɛ ɛnyɛ dɛn amen amen na na mebusa me ho sɛ ɛyɛ dɛn na ewiem nnomaa edidi because anomaa bi nnaa obi wote aseɛ mebusa me ho saa sɛ wiem nnomaa bebrebe yi deɛ wɔ Africa deɛ wɔ Asia deɛ wɔ Europe deɛ wɔ America North America and South America wɔn sɛ deɛ si teɛ deɛ wɔ Canada area Australia ɛne deɛ keka ka ho no mebisa mo sɛ saa nnoma nyinaa no wɔn yɛ dɛn na didi na medwene a mehunuiɛ no mebu nyame kɛseɛ mewie na mesɛ busa me ho sɛ ntɔteboa a wɔn wɔ kwaeɛ mu ntɔteboa hwan na supply wɔn needs wɔn yɛ dɛn na didi hwan na wɔn wɔn dadwene ɛda wɔn so ɛno nso metra ase na medwene ho metaa yɛ nipa bi a sɛ ɔbɛn sɛ mete tv ho a na mehwɛ saa mmoamoa no ebi ebi ɛwɔ kwaeɛ mu sɛ buffaloes wɔn ba a ebi abɛɛ thousand na wɔn ba o ti aseɛ wɔn nyinaa didi wɔn wi wura wɔn nyinaa didi na ma tena ase ahwɛ nsuo nsuo ahodoɔ nsuo nsuo ahodoɔ wɔn na kɔpɛ aduane bɛgu ɛnam a ɛwɔ mu no mu ɛmu wɔn didi. O ti aseɛ nsuo nsuo ahodoɔ o wɔn na nya daagye kɔpɛ aduane so obi yɛ fish pond a ofidi wɔn. So obi yɛ fish pond a ofidi wɔn mo but nsuo a ɛda hɔ no a ɛnyɛ fish pond no ɛmoa dodo a ɛwɔ mu no wɔn na fidi wɔn metena ase na madam ani akɔhwɛ tadeɛ ahodoɔ lakes anyɛ nipa biara deɛ yɛ nyame no na de lake no abɛto hɔ no mmoa no ɛwɔ mu no wɔn na feedi wɔn wode aseɛ mewie a afei na madan m'ani akɔhwɛ sea ɛpo atwa wiase wo nyinaa hyia ɛmmoa ahodoɔ nyinaa bi wɔm na Na sɛ obiara bɛdidi amee a, nka nyɛ dɛ nsu. Wote aseɛ? Asono akɛseɛ sɛ nso asɛ du ɛso ɛna bonsu so kyɛn wo. Asono akɛse paa last size no. Hmm. Maako maako bɛyɛ sɛ nso asɛ du bonsu so kyɛn wo. Aduane bɛn nko. Na sɛ yɛmfa ne sɛ nnɛ wɔnyɛ aduane bɛyɛ sɛ baabi a ɛhyɛ yi half adi na kyerɛ wɔnyɛ di ɔbɛyɛ dɛ na next time wɔsan nyɛ adi. Nyɛ adi. Nso not single day yɛ mmoa a wɔn nsuom ɛda kɔm eh? not single day antɔteboa ɛda kɔm ntakraboa sɛ ne deɛ metu yi manya aduane amfama no anso ah. wate aseɛ nti metra se a na mabusa sɛ why sɛ saa mmoa yi nyinaa nya aduane di wode aseɛ na yɛ nipa dasani a nyame abɔ yɛ sɛ ne sɛ so yɛda dwene aduane ho oh. Why wode aseɛ nti yɛmu sɛ sɛ ɛnɛ so awurade ɔdɔ mmoa ɛkyɛ nipa sɛ ɔdɔ mmoa deɛ a ɛne ɛyɛ nkyerɛ sɛ na nkeɛ nhwɛ bible no mu John 3:16 John 1:12 yɛhwɛ sɛ awurade dɔ ɛwɔ mmoa mu a Paul nso bɛka asɛm bi sɛ awurade yi ne dɔ a ɔdɔ yɛn no kyerɛ yɛn hmm, ɛsɛ nipa mmom na ɔdɔ yɛn sɛ n'ani kora ka wɔ nipa mbam dɔ wɔte ase hmm. nyame n'ani ka sɛ n'ani bɛgye a ɛnyɛ mmoam ɛnyɛ nnuam nyɛ nsuom n'ani ka nkasa baabi a nyame ani gyeɛ ɛyɛ nipa mu wote ase nti metra ase na mehwɛ sɛ nipa deɛ nsɛ som yɛ ano oh. na yɛ adwene deɛ wɔkyerɛ a yɛbɛdi a sɛ mebusa sɛ nti yɛnya nkɔpɔn na na nyame no a yɛn yɛ som no no wɔnyɛ the real God anaa ɛmmoa no hu ne kyɛɛ yɛn mebakyɛ wote asɛm no ase amen amen sɛ mehwɛ nipa brɛbrɛ anɔpa hema ɛna yɛbu mmiɛnsa ebi sɔre nɔ mmiɛnsa yɛakɔ yɛ nnwuma so ɔkɔpɛ deɛ ɔbɛdi obi sɔre nɔnan ebi sɔre nɔnum ɔbɛkɔ adwuma mu ɔbɛba fie no na akɔbɔ nnwumira nɔnso ne fa nso koraa no deɛ ɔkɔ paayɛ no nso a ne nsa anyɛ deɛ bɛ anka nsa anka beregu hmm. Na naa na mefrɛ man bi tena ase ɛna mbusa nsɛ wahu bible sɛ honam mu mmɔdenmmɔ ah. ɛso mfasoɔ ɛsua na onyamesom paa bɛgyina wɔ mu no ɛyɛ adenya wote aseɛ hmm. Afei na ɔhwɛ me na mesɛ ɔpani atua ka sɛn ɔsɛ atua me ka 6 million ɛna mesɛ wotua dan ka sɛn na waka wata bɛ wotua sɛn na waka life bɛn na watua ka ɔno waka na mesɛ every day ɔba kɔ homa sɛn na waka na mesɛ olale fɛ sɛn na waka na mesɛ keka bom ɔkeka bom no na kyɛ sɛ every month bi sika firi ne nsɛm yɛ 17 million na meka kyɛ sɛ minus ɛnyɛ agorɔ o. 17 million o yɛtua ne ka 7 million nti ne kyɛ sɛ 10 million ɛfiri he afei ne ɔgyina ɛnam sɛ awurade na hwɛ o ɛnyɛ wakatua ɛna hwɛ o katua deɛ nka bɛduru nti sɛ wonyɛ awurade ho na woanyɛ w'adwene sɛ ɔde ho bɛma no a you be in trouble wote aseɛ obi a ɔteɛ me na bɛhunu sɛ ɛnyɛ ne sika a wanya na ɔdi masɛde adeɛ ahunu sɛ sɛ ɔyɛ single a awurade wɔ kwan ɔfa so fiidi wo woware yere ka ho a ɔkwan ɔfa so fiidi mu wowo mmienu ɔkwan ɔfa so fiidi mu ah. mowo du ɔbɛfiidi mu nyinaa gyeme so amen wote aseɛ nso bi a wɔwodi adanseɛ sɛ me income a menya no ìbàkyɛ wate aseɛ ɔba bi bɛyare wode ne bɛkɔ hospital yɛbɛtwerɛ aduru ama wo wobɛtoto w'ani no wohu deɛ ɛbɛyɛ no watɔ nso na woni sika bia woammɔ behyia nti sɛ David agye ɔka sɛ awurade ne mehwɛfo a no doubt anɔpa mepɛ sɛ obi a wodwendwene wogyae amen obi a. Adwendwene siw so. For your lifestyle sɛ adwendwene wabrabɔ a wobɔ put it aside and praise God for your life. Yes. Hmm. Wode aseɛ fa sɛ dama nyame ɛfiri sɛ sɛ awurade ma wo nidi a ɔma adeɛ nkyew. Ade nkyew. Ti asɛm no yi. Jɔ yɛn kenkan ɔde sɛ Matthew. Ɔka asɛm wɔ de kyerɛ asuafoɔ no. Ɛnyɛ wo nko ne nipa a wodwendwene o. Na asuafoɔ no dwene papa. Ah, Peter hwɛ James ɔsi James yɛayɛ yɛ mistake. Me me ɔyere me nso wɔ hɔ. Wote aseɛ? Definitely me yere nyɛ bonini wawo ma. Wo James wanyini wanyini kyɛn me. Wo wɔ yere. Wote aseɛ? Mateo nso hwɛ baabi a ɔdi bere kɔdu yi. Ah. Maa yɛ a yɛdi n'akyi yi. Maa yɛ bɛ tɔrɔ bi kura na kɔm deɛ. Wote aseɛ? Ataadeɛ nim mpaboa nim. Te sɛ wɔn dwendwene saa no na Jesus yɛ hunu. Mepɛ sɛ nnɛ wohunu sɛ sɛ Awurade anyɛ ɔhwɛfoɔ a woboa. Boa. Woboa. Yɛtumi de light bill ba na wɔato bɔtɔm a na sika ni hɔ. Efiefoɔ nyinaa nso hwɛ. Wote aseɛ? Wohu deɛ ɔbɛhwɛ o na wowɔ di ka tua na deɛ ɔyɛ ayesɛm no ntumi ntua. Amen. Amen. Wohu nyame akwa. Tɛmɛ deɛ me ne David yɛ adwene wɔ sɛ moma yɛ mmom yɛnkamfo Awurade kɛseyɛ. Na yɛnhyɛ ne din kɛseɛ, yɛmma ne din kɛseɛ so. Na yɛnka n'anwanwadeɛ ɛne na yɛyɛ nkyerɛ wiase nyinaa sɛ Awurade adi hene. Amen. Anɔpa yi. Hmm. Yɛ yɛn kenkan. Matthew chapter 6 verse 25. 25 down to 34. Akyinnyegye a ɛde ahoyera ba. Wote ase? Sɛ asɛm no mɛka wate ase. Yes. Wɔn ho yera yera wɔn. Ɛɛ tìmi dwene ho ara. Wọ́n ne nti ne ne nti kakra mu ne 3 years o. Wàso tìmi yɛ hye ma. No allowance. Na mmerɛ yɛ kɔpo no a yɛyi nam no nti na yɛnyɛ bi ntɔ aduane ni. Tìmi dwene. Na na wobɛdi di agye sɛ ɔkɔ bɛɛge ɔkɔ ka kyerɛ nso owura kɔm de yɛn. Na ɔno nso aka kyerɛ sɛ kɔka kyerɛ Judas na hwɛ mu sɛ sika no bi wɔ mu a wonye bi nkɔtɔ aduane ni. No allowance. Ɛyɛ sɛ wote sɛ wo yere wu a ɛkɔm de wo yere ne wo mma adeɛ na abɛyɛ. Nti na wɔn ho yera yera wɔn. Sɛ nka obi baa wɔn ɛna ɔpɔ no to wɔn kakra bi a. Ah, kɔn kɔɔ yi. Te da bi a meka kyerɛ nsɔre ma sɛ be very careful. Ɛnhwɛ situation wɔm. Ɔnhwɛ obi bɛ pɔlutu. Ɔnhwɛ abɛdwane afiri adom no mu. Ɔnhwɛ abɛgya awurade hɔ. Ɛfiri sɛ ahokyerɛ ɛne ɔhaw a wonam mu no. Wote aseɛ? But Jesus kan o. Jesus kan ɔsɛ mo ho bɛhia hia mo. Amen. Amen. Yɛnkan. Yɛnti mese mo sɛ monnwennwene mo kra ho sɛ ɛdeɛn na mobɛdi. Ɔn sɛ deɛ ɔsi ka no straight. Ɔhwɛ sɛ deɛ ɔmo dwendwene no ano asɛ obi anya ma obi ade adwene na mo dwene no. Yɛ adwendwene a mo dwendwene no nti mese mo sɛ. Ma obi anya ne kra ho sɛ ɛdeɛn na mobɛdi. Ɛdeɛn na mobɛdi. Nti na wuli sɛ asuafoɔ no dwene. Ɔhu wɔn adwene no. They are thinking aduane a wɔbɛdi. Wow. Wote aseɛ mmarima kɛseɛ 12 akankyerɛ nwam o. Wo sɛ Peter ni a Peter ni. Wo sɛ James ni a James ni. Na ma kankyerɛ nwam 12. Wɔn a ɛne yere kakra bi. Wɔn nyinaa nyinyini. Na sɛ James sɛ ɔne Yesu nam na James wɔ how many years? Almost 60 years. Mm, na Peter nso nenam almost 45 years. Nti wɔn nyinaa nyinyini. Wote aseɛ? Na ɔsɛ sɛ kɔm ne Yesu a ɔkɔm ne o. Amen. Amen. Obi na kura sika o. Abirikura Peter na ɔyɛ adwuma nya sika gu ne bɔtɔm. That's it. Nyinaa. Wote aseɛ? But to build the empire is not easy. Easy koraa. Tí a sɛ mi ni yɛ young girl a wasi so a wabɛyɛ Kristoni. Ɛkwan na afa so a na wodidi that time na wobɛyɛ Kristoni a wobɛgya. Nti wobɛwura ahohiahia mu, hmm. wobɛwura ahokyerɛ mu. Hmm. Ɛno na woanhwɛ yi a wobɛfiri adom no mu asa akɔ. Na nhyira ne nipa a obɛtintim bɔ werɛ na wobɛtena Kristo dwa so kɔsi sɛ Kristo bɛba. Amen. It's better sɛ ɔho bɛkyerɛ wo. It's better sɛ wobɛkɔ ahohiahia mu hmm. na wo kra anya nkwa sen sɛ wobɛdi da bere tiaa bi ne yɛde woakɔto gyam. Ah. Ah. Wode aseɛ? Yɛwɔ mmabaawa bebree wɔ hɔ a yɛntumi ahokyerɛ. Yɛntumi kɔm. Deɛ ayɛ no na ɔfiri kɔ na ɔkɔbɔ dwaman. Ɔbɔ dwaman a ne yɛma no ten series na ɔde bi atɔ aduane adi. Wode aseɛ? Yɛwɔ mmeranteɛ bebree hɔ a wɔntumi ayɛ no adane kɔ. So ɔte aseɛ na ɔde ne ho akɔ dwondwon cruise bi na afei daa minute no afiri adom no mu. Wote aseɛ ɛkɔm bɛdew kɔm no deɛ ɛbɛdew ɛkɔm no deɛ definitely ɛbɛdew wotwe omi tɛ ɛbɛdew ɔhɔ bɛkyerɛw sɛdeɛ na ɔso bɔɔ life wohyɛ ntadeɛ akɛseɛ no bɛtɔ biribi a wonhyɛ bio ɛno nso nkyerɛ sɛ awurade nim. You need to praise God for your life. Amen. Amen. Wote aseɛ ɔsɛ yɛn nti bɛsɛ mo sɛ Monndwendwene Monndwene mo kra ho sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛdi? Anaasɛ deɛn na mobɛnom? Wote aseɛ? Anaasɛ nom a ɛnam deɛn na yɛbɛnom? Anaa mo nipadua ho sɛ, deɛn na. Anaa nipadua ho sɛ, masa, na sɛ sɛ yɛdi akyire yɛ se yɛsom Nyame a connection yɛ firi mu yi, yɛbɛyɛ dɛn na yɛdidi? Yɛbɛyɛ dɛn na yɛfira ntoma? Nneɛma mu ayɛ den o. Wote aseɛ? Waa wo yere kura bɛfrɛ wo aka kyerɛ sɛ masa, ɛbɛyɛ agya deɛ wokyerɛ no kɔpɛ adwuma bi yɛ. Wote aseɛ? Ɔbɛka. Wo nso bɛdi sɔfo na hwɛ. Na me na mmɛyɛ adwuma mehwɛ nkwadaa no ana? Ɔbɛka, ɔbɛka. Gya deɛ ɔkyerɛ nam deɛ gya wo nsɛm hunu no. Very common. Kɔkɔ pɛ adwuma yɛ. Me ana mpene so sɛ kɔ. Bɛkyerɛ sɛ ɛyɛ fɛ si ɛyɛ ha. Wote aseɛ? Wɔnhwɛ yɛ abɛgyina hɔ akyɛ ɔma no. Deɛ ɔba no nso kana reasonable. Ah, so ɔde ɔde wo gyina baabi. Ɛkɔm de nkwadaa no. They are crying. They are suffering. Ɛdɛn na wɔsɛ wɔyɛ? Abusua sɛ sɛ wɔn asɛm a Jesus kaa wɔ yi no, bere bi a mɛduru ho no, na ahyɛ me den. Ɛno na aboa me o, ɛde abɛduru nnɛ. Amen. Amen. Ɔse Anaasɛ deɛ na mobɛnom? Ɛdɛn na wobɛnom? Mo nipadua ho sɛ deɛ na mobɛfira? Wote aseɛ? Ɛbɛtɔ biribi na deɛ wɔhyɛ koraa no ɛden. Ɛden, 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 ɛden. Ɛden. Obusuafoɔ bɛfrɛ woatena ase aka kyerɛ wo sɛ yɛde woakɔ university mu awie. Yɛ tuufo. Wote aseɛ? Yɛyɛ botaa ne sɛ wobɛpɛ adwuma bi ayɛ. Wobɛpɛ adwuma bi ayɛ na adwuma no abɛboa yɛn. Sɛ wote deɛ mɛsua no ase? Ɛnɛ deɛ deɛ wokyerɛ ni. Maame nom. Sɛ ɔyɛ Kristo so sɔso bɛ live holy life a, abusua bɛpo. Bɛpo. Abusua bɛpo. Sɛ dɔm pɛ no mu nyɛ. Wɔsɛ adwuma wa wɔ mu no, sɛ ɔfa connection way a, you can get money. That's right. Bɛbɛ sɛ wagye aseɛ. Wofa connection way a wobɛnya sika. A wobɛnya ho. Wobɛnya ho. Efie no a wote mu no, tiɛ sɛ bere yi, sɛ woyɛ w'adwene sɛ ɔde w'adwene mmɛfie ɔfo a, you can get money. There are so many ways a nipa fa so de nya sika. Ɛde nya ahotɔ. Bɛbɛ sɛ wagye aseɛ. You can sell cocaine. You can sell drugs. Yes. Wobɛnya sika. Marijuana you can sell it. Wobɛnya sika paa. Wote aseɛ. Wobɛtumi atɔn nsa. Wobɛnya sika. Wote aseɛ. Wobɛtumi ayɛ adwuma bi a yɛmfa sɛ woyɛ doctor. Yɛwɔ the cheapest work ɛbɛtumi ama wanya sika abortion. Bɛyɛ nya sika no. Kɔsɛ mmaa yi nyinaa ne ni anyem ne yɛbɛyi gu. Sɛ ne wobɛnya pa. Ɛna wo so sɛbi wabɔ w'adwene pɔ sɛ wɔn ni heaven. Nti saa sika no bɛbɔ wo. Nti saa sika no nyinaa bɛbɔ wo. Bɛkyerɛ wo. Ìbàtɛ wájú aseɛ. Fine. Ebi a young boys bi a wɔn wɔn nam wɔn yɛ arm robbers yɛtumi kɔba bɛkyɛ 100 100. Afei na wokura paper atwa application. Dabɛ na 100 yi bɛba. Akɔpɛ adwuma. 100 yi bɛba na akyɛ. Wote ase wɔn hwɛ yɛ a wɔn bɛ convention. Wɔn hwɛ yɛ awerɛ bɛ ho. But adeɛ baako a mɛpɛ sɛ ɔte aseɛ ne sɛ it's better for you. Amen. So bɛ tintim bɔ hwene tena ho hiahia no. Na fa gye wo kra nkwa. Ɛsen sɛ wobɛdi wiase akyi apo Kristo. Tiɛniye. Tiɛniye. Ɔkra nsrɛ dua. Owia na ɔbusa sɛ bɔɔdeɛ mɛnkɛne bankye bayerɛ. Wode aseɛ. Aduane a ɛdi fried rice ɛmo ne ade na wɔkɔfa firi abɔnten na bɛdi no. Yɛ wɔnam kwan mmɔne so ɛno nti wote hɔ a wodwene ho no. Ɔbusa sɛ wosɔ na ɛwɔ mu no. Ɔnsrɛ aduane. Wow. Wo nipadua nsrɛ ntoma anaa? Ɔkra no ɔnsrɛ aduane. Oh. Wode aseɛ? Ɔkra nsrɛ aduane wɔbusa wo. Nti sɛ onyame no sane aba abɛwu so ɔbɛgye wo kra ne nkwa ɛnsom bo nkyɛ aduane a wonya nie. Wode aseɛ? Owia no ɔse wo nipadua no asi hɔ no ɛne ntoma deɛ ahi na hia. Yes. Tuusu baako. Ɔpɛ sɛ ntoma bɔ wo na nipadua no tena hɔ kyɛ. Ɛna ɔpɛ sɛ onipadua sɛe na onya ntoma bebree deɛ ɛyɛ na apɛ. Wonim sɛ obi wɔ ntoma dan na ɔntumi mfa bi mfira. Obi wɔ ntaadeɛ trunk bɛn wɔtwe nso ntumi nfa bi nhyɛ. Ne hyɛ ayɛ den. Yɛnhwɛ wɔn mu a ɛyi nipa te sɛ yɛn yɛ a wabɔ dam. Wɔnyɛ ma ɔdam no wɔ ntoma sɛn. Wɔnyɛ ma ɔdam no wɔ ataadeɛ sɛn. Nso sɛsɛyi ofiri nipa mu. Wọ́n aseɛ nti ɔkra no ɛho hia kyɛn aduane. Ɛna bɔdi no asi hɔ no ɛho hia kyɛn ntoma. Wọ́n aseɛ nti deɛ wɔpɛ fira no ɛho hia awurade sɛ bɔdi no wobɛhwɛ no yie. Deɛ wopɛ adeɛ no ɛho hia awurade sɛ ɔbɛboa ma ɔkra no anya daa nkwa. Mepaakyɛ woatem asɛm no ase. Ti asɛm no yɛ o, mensi so bio. Deɛ wopɛ afira ntoma, ntaadeɛ, fashion designers ɛne nneɛma a wopɛ no ɛho hia awurade sɛ wo nipadua a wobɛkora no yie. Amen. Amen. Ɛna deɛ aduane a wopɛ adie no ne ho hia awurade sɛ wo kra a wobɛhwɛ no yie. Wate aseɛ? Ɛfiri sɛ ntoma ɛtete. Tete. Ɛnwewɛmmoawe. Asu. Ɛsɛe. Ɛnkɔ ne ntoma mu. Gyeme so amen. Amen. Aduane nso ɛporɔ ɛnyinya. Ɛsɛe. Yɛporɔ to gu bɔɔla. Wote aseɛ? Ɛnkɔ ne aduane mu. Te asɛm no ye. Nanso ɔkra deɛ sɛ ɔde nyame asɛm firi de ɔkra a ɔte hɔ daa. Daa. Kɔ wom. Wote aseɛ? Ɔbadwemma a wotie me n'anɔpa yi. Why sɛ wowɔ adwene bi a wonyini baabi a daakye wo kra bɛkorɔ. Oh. Ɛnsena aduane a da bi a wodwene ho a wopɛ di. People thinking about the business, they thinking about the jobs, they thinking about the marriage, they thinking about the cloth. You don't think about the soul. You are selfish. You don't know. You don't know. What do I say? Sɛ akwadaa wie school university a, adeɛ a ɔpɛ ho ɛyɛ adwuma. Wote ase otumi ba da mepatwa bɔ mpa yɛ ma matwerɛtwerɛ applications bɛyɛ sɛ five six nso obiara mfrɛ me. You think about the jobs sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi nye sika obɛnya aduane adi obɛtumi abɔ life. That is their thinking. Ne aim nyinaa so ɔwie university. You don't think about the soul. There are many graduates I think badly. Adwene a wɔn dwene nyinaa no ɛnfa nkwagye mmerɛ ɔkra. Obi nso hyɛ din saa hours no ne nya ataadeɛ nhyɛ deɛ mɛyɛ prostitution. Ntoma ne ataadeɛ nti no mɛhyɛ nipadua no. Sɛ ɔte aseɛ ntoma ne mpaboa o sɛdeɛ bɛyɛ nipa bɛwo sɛ madrɛse nti bɛsɛ nipadua no. Abusua mepɛ sɛ na nɔpɛ asɛm a Yesu kaa wɔ ha no ebi a wote Amerika na wadwene sɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ sika na wobɛsi dan ɛno nti wo nipadua wobɔ no adapaa hwɛ yie na deɛ woyɛ no fam abiara no ɛso ne mfasoɔ wote aseɛ nti na Paul sɛ atwa sɛ nyina kɔpie Kristo atam wɔ dwa no na deɛ obiara nam ne nipadua so ɛyɛ ɔyɛ Second Corinthians 5 wote aseɛ 5:10 deɛ obiara nam ne nipadua so ayɛ papa ɔbɔne o sɛdeɛ woyɛ ɔyɛ pɛ sɛ ɔwɔ a wotie me nnɛ tie ne yie nkwagyeɛ wɔ hɔ o da bia wobɛhyɛ obi kyale Ghana yɛ deɛ o nneɛma nkɔ yie koraa obi bɔ mpaebɔ a na so ɔka sɔfo meyɛ bibia ɛnyɛ yie mesɔ wei ma na gu me sika sɛm ayɛ basaa tena ase na dwene na busa sɛ ɔnsɛ wowɔ adwene bi ma wo sika sɛm wowɔ adwuma ma wowɔ adwene ama w'adwuma mɛ wonni adwene ma wo nipadua wɔ yi gyeme so amen number two wonni adwene ma wo soul dabi ɔmfo ɔkra nti awurade wo sɛ woyɛ aimless ɔmfo ɔkra no because of tundra abaamu ayɛ fa wo to because of tundra young girl because of ɛyɛ kɛnɛ sɛ Camry Toyota Camry because of Camry nti onyɔnko baa ɛde ne nsa wurawura wase yeinom ɛne sumina so adeɛ tiɛni yie sɛ nnipa wɔ adwene bi dwene ho yɛnyɛ ndwene yɛ kra ho mepɛ sɛ meboa wo mepɛ sɛ ohunu awurade saa kotasi wɔ yɛ kotasi mu odu. Ɛnyɛ awareɛ na ɛbɛmo a survive o. Ebi dabi saa na obedwen o. Na wareɛ. Saa na obedwen. Ɛna ɛbɛmo a survive. Nso aware wiase. Wote aseɛ? Nti ɔdadwene ne wusu nyinaa ne sɛ wanya mfie 34 young girl onware. Nti wafra twea mountains kɔtena hɔ. Ebi kɔ. Akɔbɔ mpae abere koro a wo kra nyɛ nya nkwa. Ebi kɔ papapa bebree. Abere koro a wɔredi adanseɛ sɛ me kra nyɛ awurade dea. Wantumi amfra twera ankɔsu ansrɛ Nyame sɛ ɔhu mmɔbɔ na ɔnyɛ wo kra nkwa. Ekunu kwahyia. Ɔne suade hunu saa. Ɛdi watam. Me nuanom, nti ɛyɛ adeɛ a Ghana ha o, sɛ yɛto aba na mpe bi wini a, ɛne fiefoɔ abɔ hyire. Anso na mpe bi kra nyɛ Nyame dea, yɛnni awerɛhoɔ. Ɔnsɛ nipa wura yɛsu. Onipa wura ne yɛbɔ bena. Ɛno na Jeremia se nsuwofoɔ ɛnyam no su baabi a ne kra koro. Wode aseɛ su baabi a ne kra yɛ deɛ bɛn ɛkoro. Tiɛni yie ɔnsa ama na woyɛ ase bio da. Anapa yi sista ɛde ade ne haw yɛ ɔtoa so kan na mehwɛ adeɛ. Verse 6, 26. Ɔse mohwɛ wiem nnomaa sɛ wɔngu na wɔntwa. Ɔwo gya me kaa no. Ewiem nnomaa fɛn so ma wɔfa kotokuro. Ɔnyɛ bi da. Akɔdɔ agu atwa. Nanso mo soro agya. Soro agya yɛ wɔn. Ɛ mo nsom bo nsene wɔn ana? Obusa sɛ, nnipa ne anomaa, hwan na ɛsom bo wɔ Nyame anim? Susunie wom. Susunie wom. Nnipa ne anomaa. Ah. Hwan na ɛsom bo Nyame anim? Wonim sɛ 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 wiase wei mu no, ɛɛ yɛsɛ anomaa ntua, Lawrence na kan. Ɔsɛ anomaa ntua wɔgyina hɔ. Lawrence na kan. Ɔsɛ anomaa ntua wɔgyina hɔ. Wote aseɛ? Nti sɛ sɛ wiase wei mu no, wiase wei mu no, nnipa adwene ne sɛ n'adwuma a wɔyɛ ɛna ɛde ne te hɔ. Yes. Ɛma no survive. Mm. N'adwuma a wɔyɛ. Nti nnipa ne kum adwuma ho. Papaapa. Ɛkyerɛ ne kra. Nti sɛ wɔkɔ asɔre na sɛ asɔre no bɛdi 2 hours ɛwɔ asɔre dɛm hɔ nnipa no yɛbɛyɛ asɔre 2 hours na sɛ 2 hours no mu no afei na wɔatwa 30 minutes ne yɛsɛ ne sika adwuma ba wɔ so wɔgya asɔre no hɔ. Ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ. Wote aseɛ? Ɔbɛkɔ. Na wɔtwe wɔn nyinaa yɛ revival. Ɔwɔ so wɔgyae kɔyɛ no business. Ɔma revival ne da. Awurade hwɛ w'ano ahu sɛ woyɛ aimless. Ɔma revival ne da. Oni taa. Hwɛ. Nti mede ara me werɛ ho o. Ɛtɔ bere bi aho sɛ nkramofoɔ nyaa Jesus ɛsɔ ne mu a. Ka nkramofoɔ ɛna nyaa Jesus ya. Nokore ya. Ehunu saa nokore kwan ya yɛ nam mu ya. Hwɛ. Asɛm paa na meka no. Ɔkɛbɛyɛ den mom. Mesɛ ɔtete wakye. Ɔtete wakye nipa no bɛgu ho ve. Obiara de sika bɛtɔ. Obiara kura sika a ɔde bɛtɔ. Bɛtɔ. Ne taa so so aso firi nyame. Obɛgyam hɔ. Ɔmfa ho sɛ ɔbɛkɔ. Obɛgyam hɔ akɔ sɛne kata wɔ baabi kura yi n'ani ahora ne nan ho ɛne ne nsa kɔbutu ayɛ n'asɔre. Wontumi akɔ baabi. Wontumi a wɔn na ɛtɔn wakye no kɔ. Ɛnha no. Wote aseɛ? Ɛmuna Eliu mama Eliu mama owu yɛ yi kɔfɔ taa ofura kraba ɔmo ase ɔmo duru kwan convoy o ɔmo duru kwan maa na ogyina he na ɔyi ne kɛtɛ sɛ kwan na ɔyɛ n'asɔre na ɔmo nyinaa gyinagyina hɔ. Twɛn no. Wote aseɛ? Nso sɛ kofoɔ that time ɔbɛ kuma ase na ɔduru baabi na abɔ nan ne yɛyɛ asɔre ɔbɛtwam. Ɔbɛtwam. Wote aseɛ? Nti adeɛ a ɛyɛ me ɛyɛ me awerɛho ne sɛ nnipa ni berɛ ma ne kra. Nnipa nthinking about the soul. Always thinking about flesh, materialism, money, silver and gold. That is rubbish. Nneɛma hunu na nnipa dwene di akyire. Wote aseɛ? Nti sɛ mmeranteɛ mmienu mmiɛnsa hyia a, ne yɛdwene kwan a ɛbɛfa so ɛde bɛyɛ yie. Ɛbɛmeki nko a hwɛ. Dwene kwan a ɛbɛfa so ɛbɛyɛ yie. Charlie, yɛsɛ net so so nso, wobɔ fa ha, bɔ fa ha, you can claim money. Ɛsɛ deɛ no nko a. Wote aseɛ? Yɛdwene. Nnipa mmiɛnsa nan nam a, anyɛ Amerika ho adwene a, Italy. Yes. Madamfo, ɔhu yɛ atwerɛboa. Wahu no. Ofiri Germany baa wohu no. Ɛho yɛ ayɛ fɛ ne sika ɔnya. Masa nyɛ de ketewa o. Ɛnyɛ de ketewa o. Yɛyɛ asɛ yɛ. Masa ɛne ɛni biako yɛ bɛfa kɔ o. Hwɛ masa gya ɛne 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 ship no bɛnya sɛnke. Ebi wu ebi tìmi kɔ ɛne ɛmɛ yɛ bɛkɔ. Na afei na mbɛ ne nam ha bɛyɛ gyimi saa o. Na ne ɔbaa mi di n'akyi mi wura ako sei. Afei na manya kɔnsuo bi a mekɔ so a. Waare. Kai. Ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ masa. Na yɛ yɛ wɔ ha koraa ne yɛ nyɛ nipa nkyɛn no. Masa afei no asɔ sum otumi su. Maame yɛ ba wiase bɛyɛ den no obesu. Otumi su. Otumi su. Fari Yesu ba deɛ tɔ dɛ di. O ti aseɛ. Ɔno kura ne ne wɔ sukuu ano wabɔ kura ne ɛne ɛkyerɛ n'adeɛ no. Ɔno ɔno tumi akɔ yi. Ne wakɔ Germany aba hwɛ kaa bi hwɛ tundra bi a ɔda mu. Nanu mi ɔbɛfa mi ɔde ne kɔ ne fie a wɔsi masa ɛnyɛ ne ketewa aburusɛ o. Ɛnyɛ ma yɛn nka akyi saa. Na ne yere bi paa ɔdi n'akyi gas. Hwɛ na ɔso ɔbaa ni. Masɛ me kora gɛ ne mfɛre no. Mɛdɛ ne makɔgyina n'anim akɔsene pɛ. Ti sɛ yɛn dɛ yi. Woni ame yɛ mese Libya kora mekɔ o. Hwɛ me yɛ ma wi ataa so hwɛ. Ebi tumi kɔ. Thinking about money. Hwɛ. Yɛne yɛ gu ɔde sɛn yɛne yɛ gu sika fam ha yi. Efiri manager so. Ɛbɛ nyinaa sika fam asɛm na meka yi o. Adwene a woyɛ tirim nyinaa yɛ to make money. Uh, that's how it is. So. Mene wɔ bi tirim deɛ. Mepatɛ wate aseɛ. Mene wɔ bi tirim. But sɛ wokura adwuma mu na wɔ sɛ deɛ wɔn si yɛ adwuma no si fa a wotumi sɛ yes obi amie ne business. Yes. Mepatɛ wate aseɛ. Obi ani abere. Kɔsumi nkɔyɛ adeɛ a bɛyi ma di ma mi sika abɔ me. Mpo saa na ɛteɛ paa. Wote aseɛ? Nti nipa nipa nso no yɛni saa nibrɛ no wɔ yɛn nyamesom mu wɔ yɛ kra mu. O paa. Hwɛ sports asɛm a meka no ɛdam hwɛ news ɛdam hwɛ traffic area ɛdam obiara obiara serious wɔnyɛ adeɛ a bɛma yɛyi n'adi saa nso na wɔsɔ ne nyame ntam so na nyɛ adeɛ a bɛma awurade apo. Olusu ne job o. Wote aseɛ? Wonura ne da ne asuma ano dam. Ɛna Messi, Ronaldo, Ronaldo no otumi ka rrrr metaa tie. Sɛdeɛ ɔbɛsi ahuri awo na ne tɛkrɛma no. Just to make ɛne sɛdeɛ ɔbɛsi ateam gɔɔ no. Ìbàtí wọ́n ti aseɛ. Ɔyɛ ade abama ne manager ne nanager bibia hunu sɛ adwuma no wɔyɛ na wɔn tua ne kaa wɔn atua ne yie. Just to make money. What is here? What about your soul? What about between you and God? What is here? What about between you and your creator? Asɛmpa na meka no. Mepɛ sɛ lɔlɔpa yi ɔtiefoɔ bi a wɔtie me no dwene ho yie. Hwɛ nanu a wokɔpɛ adwuma am adwuma wura ka kyerɛ wo sɛ duru hɔ 6:30 time bɛn na wode duru hɔ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛfa wo na wɔn a ɔbɛfa wɔn nyinaa no wɔhwɛ sɛ wɔn bɛduru hɔ 6:30 woduru hɔ time bɛn wotumi fa fam firi makuro ɛkɔ so ameansa na wohyia kra agyina no wote aseɛ adwuma no nso wɔ ahodwo wote wowɔ berɛ wotumi duru hɔ ansa na ɛbɔ 5 wotumi duru hɔ wo submit wo ho but wonni time ababaawa aberanteɛ ɛmfa nkwagyeɛ ne agorɔ o ɛmfa nkwagyeɛ ɛnni agorɔ na wiase bibia ni hɔ a wobɛtumi de atoto nkwagyeɛ ma no ayɛ yie sɛ ɔbɔ berɛ si dan ɛnto nkwagyeɛ wobɔ berɛ tɔ kaa ɛnto nkwagyeɛ wonya sika dan ma ɛntumi ntɔ nkwa mafoto sɛ ba mede ma wɔn nepɛ ne sɛ hwehwɛ ɔsoro ahennie firi ne yɛ wɔn kane na awurade de yeinom bɛma wo ɔsoro ahennie no hwehwɛ hwehwɛ tenene no tenene no ne Christ wode aseɛ ɔsoro ahennie no ne Holy Spirit Christianity that is Christianity nti na Yesu sɛ ɔsoro ahenni no ni mma sɛdeɛ ne tua obi nka sɛ hwɛ ha anaa ɛhɔ na ɔsoro ahenni no mu mu na ɛwɔ mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me na anɔpa yi think about your soul it's better for you don't think about the worldly things food and clothes stop that money uh, money silver and gold stop that wọ́n sɛ wọ́n yɛ wọ́n atena se nti susua mpaa sɛ asase inside yɛka kyerɛ obi sɛ bible da hɔ ɔnkɔ yi ɔbɛkɔ. ɔ oh, wɔntumi nyɛ sɛ adwuma. Yɛka kyerɛ obi sɛ bible sako asase akoma mu 3 miles 3 miles ɔnkɔ wuram no ɔnkɔ yi ɔbɛkɔ ɔnkɔ. Sika bɛ na ɛtɛ akyiri. Wote aseɛ nso no kwasa gold hyɛ hɔ obi kɔ ebu egu nsu no wagu wote aseɛ ɛnaa no na mehyɛ asɛm bi akum kyaakya kan mewerɛ hɔ yi me deɛ mewerɛ hɔ yi mom wɔn bu saa ne sɛ Nti ɛɛ dɛnkyerɛbo ase. Yɛsɛ ɔnkɔ ka nyame asɛm hɔ ɔsɛ ɔnkɔ. Ɛna ɔbusa saa dɛn wɔ sɛ ah na adeɛ a menim sɛ owuo wɔ hɔ no mekɔpɛ deɛ wɔ hɔ. Nam sɛ Yesu sɛ menkɔ wiase afa no nyina wɔ sɛ ɛne ɔmbɛnya akɔbo nsɛm gyem. Mete na mewura ho. Bɛrɛ nipa de ayɛ sereɛ. Mete na mewura ho. Wode apa yɛnka nkyerɛ no sɛ dam gold baa da hɔ ɔnkɔfa ɔbɛkɔ wote aseɛ ɔkra srɛ aduane ɔkra deɛ mu sɛ sɛ paul no ma ɔmo kɔɔyɛ a ɛkunkum ɔse paul no wanya 120 years nti na ɔse asase ɔte so owuo yɛ no mfasoɔ na ɔno afei na ɔwɔ 40 column nti sɛ ɔsɔfo ni a na ɔtumi ka sɛ wɔ 40 years owuo nyɛ no mfasoɔ a wodi n'akyi yɛ dɛn bɛtwe w'adwene gyina honam bɛdi yie kɔ so wote aseɛ M'afotu a mede ma wo ɛnnɛ ɛne sɛ, dwene wo kra ho. Ma nkwagye ahia wo, ma Kristo asɛmpa hia wo. Ɛnkyɛ wiase ne honam mu adwendwene. Po ne nyinaa. Po ne nyinaa. Sɛ wonya nya daa nkwa a, daa nkwa no bɛ provide wo. Wonya nya Yesu Kristo a, Jesus Christ na bɛ provide wo. Mepatɛ wate aseɛ. Nti ɔsɛ menka nkyerɛ wo. Obi ni hɔ a wadi Awurade akyi firi ne mmɔfra se David na kaeɛ o. A wɔyɛ tirinini a wawu ama n'asefoɔ akɔ bɛɛge da ebi ni hɔ. Abusuafoɔ, me nuanom akristofoɔ, mo a moabɔ mo adwene pɔ sɛ mopɛ heaven akɔ yi, montintim wate, na mommɔ tenenee bra. Momma yɛmpagya yɛn ani, momma yɛnye yɛ kra nkwa ne yɛnye afoforɔ nso kra nkwa. Amen. Gyeme so, amen. Amen. Ɛnyɛ anɔpa yi, mekasa kyerɛ obi, menim sɛ Awurade bɛboa wo. Sɛ woahwe ase asɔre, woayɛ mmerɛ a, hyɛ wo ho dene. Woasan w'akyi kɔ wiase asan bra. Yesu sɛ menka nkyerɛ sɛ wɔda so twɛn, wɔdɔ wo nti na wanku wo. Awurade wɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen.